a mu ye Nick na okasa no se watimi ene eye bro champion mabunu nyina akasa se enema ekoso social media no se bi asefem na emwa oman puntu no ma akekere asante ene bono eye baako Kwame Nkrumah na bechiche mu ene benya Abraham for region na nka ye Western Ashanti omu nyina ka asante ho na Nkrumah etumi ana openti no chie mu ma yenya Abraham for region free asante mu enti ene omu nyina ye baako enti wahwa ukọ eye inu no mo cha de se school curriculum na ene omu nyina ya asante twi abrofo ene omu nyina na ya asante twi kire se ene omu ye omu nyina asem bia na Abraham fu nyina dodo nyina nso so manhia opemso ho na omu nyina eswan ditumi na also edibu mai enti ye dai ena ene omu nya ntokwa na ye dai ne ene brofo akọ bisi aware ye ho ya abusua ya nuanom nti saa ade a ekoso social media no ewura da so abia na no so no na ene mpanifo ye hia ye toato ade se da bi papai onumonyamfo na ma watu no etwa se eku ahodo a ye nso ye wa asantima mu edi bi pii ne so na ye ma ye nuanom maburu no nyina ati ase se santokwa no yenyai oni be ka se ceasefire obi nkoka se obi nkasenti adomani obi nkasenti atachimani obi nkasenti ankranzani obi nkasenti awamfieni obi nkasenti eni abunu bia enche ena sampa bi so atesenti sabe se ya titimu anka sampa bi free sampa bi owe omu sabe omu kasa no bode e deep wa se oka onte enso omu gitum se omu ya asenti omu nyina ba ebesom na edai enene ye ma kwan ma social media e de asen empanifo yi entem ura dan so abia mkasa na so man so tu anamon akọ ahemfa kese nyina ho ene omu nyina di nkomo na wanya opem so ni hira se no menana se media mitifie de akoso no mani nye ho nti se unu nuanom mabunu be kasa na sa de no mbegya ya hawnim na no ena ama ye nso so ye kenkan bia da bia ntwen ma opem so mfre se mote ho ye den ye nia ye tu anamon ya ka kire mu se anamon a ye nua ketua ye ofa ase ene nua pani na tuo no eya de papa enti nensentwofo mo so momoe na omo a mkota social media so mo platform ma omo anom be kaseti ahemfu bi e be di ahemfu atem e ka kasentwi no yenyai if say eno emwa to so bio mo amoye online reporters amo mo tro ewo abefo intervideos wa bi obi hu anim na wa ye story bi na koto ho na e kaseti awo hene bi e kaseti tribe bi no if say ni nyina emwa ba bia Ghana aduro no nye we ne hia Ghana hia enkabo mu ni mpuntuo enti ye platforms a ye wo ye kuta no ye mfam project the rich culture of Ghana na obi ahu se Ghana ye wade ye na obi mfa tu kwanfra no ne ma metwa sika so obehwe bibi obehwe obi comfort de ye so hu obehwe de asimre bi atwamu e wa asante ntokwa hodo ye kon ye de si won krama mu de si wo buruma mu odani ba behwe eno na be boa ma mpuntuo ni sika bo ma mu na obi so be bia dwuma na nyese ye atoma ne ye ho enti sentrofo ye ka na mo party tiriu na ye sremo ise mo na mo kotie beka omo amoye online mo amano ni nyina mo no mo kasa ye no mo tie wa brochire mo amowo ba bibia ye ntimi nkonu doso ye sremo mo de microphone si mani mu a ma mo nka bibia mfani fende se ye be kira santias ni na be kira santias asante ya asante dada asante o ya asante dada nye na obi beka history aba be kire ebi asante bobre am ye hu za asante nie enti wunya opportunity na se odi se wa na wo ye video so obi na si ye o emekirase emfa kasempibia amma na emu na nka oti abrochi no na wo kase medi mpuntu dwuma we e kwa asantema mu medi mpuntu dwuma we e kwa broma mu se de be ya emabunu benya dwuma ya aye eso munya dwuma ya yegi se sa ne manema we obi nse na daje wo ho na yakase se bad new sales enti obi amu so obi cancel se bi time bi na obi apeso otie bi enti no na yesu atuo de akire na ya publish na ya tumu nkire na de bi hyem na yi bi free mu yesre abunumabunu se ne asem a ye ka ne ye ka asundua asem wo ya wo tese ye kasa enya bufuo de ye ka ne se mo bia ntro asemboni bia emfa mfo hene bia wo bio o tra trompuntu dwuma ti pese adwuma we batachiman adwuma we ba nkranza adwuma we ba ye edoma adwuma we ba santima e ba bekwai e ba kofu e ba dwaben eno ne ade papa se wiase ba bia koduro no empumpu no obi adai ehwe ne mo nya kasadwini atembidie ye fa ekwanya so asasre minister foforo a omampani yi no
Minister of Communication, and then digital sana mu aka on this boom. Nti sa digital platforms so abai ye interview no kan so mo say on streamline yema on for good policies mra say on ye online do ni na on streamline na bebre ho no mo njo license from on nsem bi se binum di diewu ebinum di say nipa because unnim no go bi hu fe buto ukọ ka no hen e no akoyi hu ano na say nipa no ansa no be utimi anu na de be say na say na wi nti e be say omampani sa nipa wo de dwumadi ya ma no ira Sam George adwuma kese da so on social media say amanfo e de di nkofo bone omo de say nipa etete oman mu esai oman na yempese oman bebo Asante penkabo mu nti wo hwa chi obi mpa ya nkyere na se enka say wo yedini free ha ene ba aye yenya chi wo ne capture wa so kan Asante ma ho ne enu nyina kan abom ni aye oman no enu nti ena ma Asante aye kese a opimso ewo aman ne be se dusia nu a omo nyina esom Asante mam enke entitimu a enka say nipa dom we nyina no enka omo meboa emeka ho ema Asante man enya kese oba manhia hemfie ni na zongoni na sabe ye bi entitimu ye be sa de wi Asante ne entitimu broni kura ka say ye kasa hohoji a ye hospitality a Asante edem e wa Africa nti ye dai enene Asante ne obi aye rechereche Asante ene wo hini bi edi ensawoso ye seremo enne de asomdua asem ne mo ka nti ye be seremo media asem akra de tumanim ni say won hwe say asem aye kan won kan pepepe emma wiase nyina nte say Asante ku ahodo ni nyina ka bom e de atai rada so abie moti say ceasefire social media to kwafa wo hene ye apemso do ma hene tachima ne sane me nyina ye njai afie nyina ye nso yenye tetefu ye mfie ntu fom ti ehu sie nua bi ye saa de ni bia ye ntwena biense de bijai ana ye report emma da pipiko say ade we ne hu se owura we oya ede wo yo ne be den ebeba ye ne saa ene beboa ama Asante aye kama edem se me na me kasa ede ma eye Asante ku ahodo nyina eye upon body Asante Youth Association aya for your mother abesini na mesramo a enye fese me ba kufui contact crop na me ko kasim bi amase bi enyado minua bi nso ti baabi na wakasa ma na tia achiame yesramo ebeboa se mponipa no unnim kura no ka ne bepie wanimu a eno anse nka wayi afiri ho se da bi nye wayi ti ene ye buy itie radio morning show no ni ade etoro bi obi friends bo udini ka wasa wo chance o musi de bi text message obi chance o si da bi we a wo tro ye de ma no enye den enti link yesramo ya anye ne sa me se o pe wo yire wani gine ho na peso a ware yeso a enye bra wase atuti koko kakra ede egu apaso da wo kaka ntokwa ama kuro ne ni ada na ehwie koko na egu na chise wa anyane tefa na ni ngi hu bi eji enua da so abia amasem a wo kana ya asempa Asante United Front ye fo ano so because the ya no ye be kan esamo koko mani na be ye me ya me nyi ni se me sheda so se me pachira moko e de ahye me nua na ye ntwa so na tete wone ye to ntae se yabo pepepe obia de apem de ode ka wa fadi ye nhya ase ne ye futuma ne ye fe na ye tamfo ani ohia adokoro ye ne ya na ye nyina ye tu hu anamo madam onse se de mdi kaka no ye frame ohene benchi bijira homa Asante Community Foundation ani anu se mo be kaya enche pi na Rwanda oyo ne kase esi ho na ya kasa anko yie wo kasa fidie so entina akofa asa abaye enche pi bio ene ti se da bom etu ato ho opim so ene kan fu binum a omudi mu pa akoye ma asundwe ba ho anu nti ye wura se de ekoso enya na bojo na ni nye ho anu nti na ama ekoyi anu dafo nyina ahia yesi enne de asundwe buom ne pese ye nom yekuta ye nsam kotoni asrewa obi biara okadwumadie ho a odi sa adwuma no ye esrem ye pom chew ye nuanom abrofo ye ne omu ni asem
yɛyɛ nuanom yɛyɛ baako nti ɛnɛ deɛ ɛsrɛ na yɛtoto asrɛ sɛ obi biara a ɔka ho di sɛ adwuma no etuo nkɔtwe deɛ twe na so asomdwe ba a ɛde mpuntu ba da mo ase Yeah. Kind person within the every no pump. In a John Rosa. The vice chairman. The Minian account. Say, young central for say, ye cassette, ye bebwa must be a bar. You bet me a manamba. And ye cassette, ye must get some more man, and so yeah, manama. The best friend central for. Said the chairman kindness will be by now because the Osha, a din sim Basayebi, a deal Yunibi, a day as someone a party some Manchester, a kitty bill. Said the Yina Yenin, into my daruma, when you know Mumwa. Na ye said, the air cosmora Santine Bonono, and Yamiano, Yanya at time for the ye boom. Our dear Miss Animal Yawari Yako, Yin Neko, Yakobe Dia Yin Neko. It is because a Santi Tana Bona and Yanukre, and a bonus for Tana Santi and Yanukre. It Muma Obi Nusuya and Fire Besica. Also, I say, the Yana said, they said the Bayan followers by daughter. Then no, now, Wakaya Guma, me Jania Kotuba, and I see Janiako, Abijaya, and I see Jania Kobakina. Mumoa yang and central for Mumma Yamwa na Omano in Puntumra. Namu microphone you see a platform and Fabasabasa Mao man. Namas. Radio TF4, any television, I should TF4. Idina Asante Kotoko Society, name na me too. Mabum, and yes, central for one. Mabum, I was anti-mem, broom, any gun mam too for. Yamadi a kaka crabby a corner, yam fa, basa yo in yamon. Na yam fa, and titimu, any or teaming or coming in yamon. In your dog, any diaquay, and a di jamo. Moso sa or donum, among who said, so donum niwa, diaquay niwa, and put you and didn't put you. Be of my that. Indeed, if it titi, Breno ABC Sabre, Asante, any brown in Topa. Asante, Techimai in Topa. And I Techimai, any present in Topa. Indeed, as a assembly fear, won't go fast and won't go for deep. The idea Jamono, any order, will be a queer. Among kind who say, Rayo Hui, we back on the blue. So Kabuma, Yeah. Me can't me bonumwa. Na mama yina ya te se. Enne fry frame mu botaye ne nyina ne se. Ye nuanom a omunya akwanya ewo abefu afidie so social media. Ahodo bia yenti mbori na din. Na omode edidi achiame atem no yenyae. Wonso a okasatia krobisu ahemfo. Say ye doma o, say ye techima o, say ye buru baby o, say ye enkran baby bia o Ghana ha bia no obi anyai. If you say emfa papa emre Ghana. Na Ghana ye baako dada. Say the bi opim so ka say ye nyina ye baako. Asante ebono baby a ye nyina ye baako. Asante ye kan asante man, ye nka asante region. E asante ye man. Na o man so nye pro baako. Enu nti otwam ko ra voter region. Otwamu akọ sinzima akotoko otwamu akọ dagomba anwa akotoko na otwamu aba besi bunu ya ye ka ho asem ndi se sampa hini structure sante ni ha e dey kire se sante ne bunu e wontoko obiara ntoko brekum fo mfra sokore no mkotena ho se bi to tokotena yakuba bi ado na ma amanfo obiara ko tantra ba bi o se sunya dumase fo mu nyina mu ye bank mahirima na kotena ho enne kuro anyini a awa ya kese nti asante eni wo bia ni bibi se ye no mo pri bibi anase no mo ntoko bia ni ba bia nti e besre nsatwofo mo ma ye nuan mo nyina nte se ntoko a ekoso social media no afedie ye mpebio mpanimfo mi yense nyina mo nyina empe ye koso no na ya na ne ka ayedin nti ye na ye nim se saade we aye nnai ye behu se ebekofom kra sa basa no ye hu bio nti mo ko nnai
mo nso so mo mmoa yɛ na de yɛ kan mo nso mo mmoa ma obi ante sɛ yɛ se yɛ pempuntuo ɛkyɛ ntɔkwa ɛda mo ase